Mobi bi akwa baba menhia fikesi ma ha na yewura krobia asante kotokwan ne na se to bebi o etenase woni Asanteman etenase enyina nim se afie twam no Asanteman wura kurosi council ma nananom nya kwan ekodi bronya ko si o mabusuafo ene na Asanteman wura esa etenase na wohwe ensem a ewo ho a ene yewura tenase obeka ho asem na ensem no edoso ye pa na yekasa Asanteman etenase amanhene wa Asanteman mu nyina adusia ne akire enyina ena etenase na yewura eso abetenam bi na wohwe ensem ene wo ho a Bobriase nkonwasem dibim eno mode ba enyina se Bobriase ensem ebeto Asanteman wura anim ene eno mode dibim ne ba yefuru a yekọ Tanoso nkonwasem Tanoso nkonwasem eno nso ene committee report ba ye no yewura eyima nananom se nananom kotenase na omuntie ensem ne nyina mu ebraso se ne omode report ba nananom ba begina wo na yakenkan report na de ache yewura nti bibia ekobokọ a ene Tanoso yewura ede nano ebeto so efuru a Nkoranza nyina tete se Nkoranza nsem ebeto yewura nim ema ensem bebre ene ba ye mpanifo no niemo moye ya ne mmoa emfa amamre ne amane kwanso no ene mpanifo no nyina ekodwato asubu amanhene ma odi dibem eba ya ene ena brana so yewura ma kwan se amamre ne amane bi e wo ho bia no monko na Nkoranza manhene nkosu ankyere ne mpanifo na ne mpanifo so nkosu ankyere no ampa wakosu akyere ne mpanifo ma ne mpanifo asu akyere ne ena akonya na so ene ode wanya kwan oba ba si bibi ede akyere yewura efuru a yekọ Denyase yenyina ne se Denyase nsam so beto yewura nim ama ohima o Denyase enya amane ema yewura tu na de so amamre ne amane kwanso yafa ayi ohene foforo a ono so asu akyere kuro no kuro so asu akyere ne ana ono so eba ba si bibi ede akyere yewura enti ne de bekoso wo menhia fikesem bia no Opemsuo radio ne Opemsuo TV ya de besum ya tiefo from Fredua Agima Doma Nkomasem Firi Joada kosi fiada no pano nso kosi nondu ko Facebook ayo Opemsuo radio, Instagram ayo Opemsuo radio, TikTok ayo Opemsuo radio na YouTube no ayo Opemsuo TV.